Father, we give you glory this evening. Oh, we worship you. Our Lord of hosts, we give you glory. Yes, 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 Kristo wa wadi kunim sayati asene ya wodi ne ya nimdie ne ne nyansa ne mo ayi wadu mutumiti ye ni mo nyina mina ma ya na wase so wadi kunim koso na de yire o Jesus Christ. Amen. Amen and amen. Amen. Onyankopon Israel. Amen. Say ubusu a wo hwe ya na ubusu a utie ba bia utie ye firi ani ba bia wo hwe ye firi bia Yankopon Israel. Amen. And the young rain, it is a comfort of the Yankopon show. Amen. Radio for some for one. Sabre dia ye sida our blame na do. E blame flow bi no bi so flow bi. Flow nua. So on for the radio no to Sompa radio. No on for the TV no to Sompa TV. Na na nwumle enhira kese no ankasa e ba ofie ho. Amen. Awurade de na koa no aba bedu. Okasa eto so a odofo wo ha no nyina eto obetwa onyame asoma ne so onfa hintasem emle ne ma enne nso so eyeda foforo enne wa man ho kwan se Awurade de ode asoma no ode brɛ ye bɛkɔ ne nkyɛn ne ama na kwaba bishop wo ma ye mo akwaba Ejamaso asofo ne mpanyufo Sompa radio Sompa TV Facebook live fo nyina aye krado etio ma memfa sa akonya yi na memfa enchiama Sompa TV ahwefo nyina ana Sompa
radio so etiefo na won so a ohwe yen e wo sompa e Facebook no so nyina medenchia ema obibia na mefasa akonya so sa na otwe weekend si mo a munya yi a mokosie mo adehye nyina ya mamu nyina hyaden onyankopon na de ma ye emre so ye no onyame abefako enti wenso so eka nipa ya brabo ho se ye nyina ya beko enu nti na nwumere na mebo nka ye se boaboa ho na da ben na wonso so obeko se weekends yi wakogya obi kwan a oso da ben obi beko akogya okwan we nyina so eye ahinta sema esese onipa odwene ho se wonso so obeko na me kacha hwefo na etiefo nyina se ya hye bosome fofrase na ya 2nd June yes na bosome we ya hye ase enye nipa nyina na bosome no ebewie won yie dabi efisa bosome bia wonuama papa onyankopon ahyehye wo bosome no mu saa so na bosome bia so wonuama bone a obonefo no so ahyehye no bosome no mu bosome bi na hwere bi si obi fie that's right bosome bi no bi tu ni car so okwa wa medu enti enne ye befa saa kwanya yi de bosome join ebe hye nsa wo kwan sronko so enti enne osom no so no ebe ye sronko kakra enne ye be bompa ya pegya bosome jun we nyina hye nsa wode wabusua wode wo ma wode wadifre ne ufiba ebe hye nsa se onyankopon ma na basa no enye kese ma ewo bosome na nuama boni bi emfre urade de ye esan amaninya kwanhia ade bi emfre urade atu nipa no urade amana ansan ebia wo a wo hwe me ne otie me ne de bibi boni ntimento na obabi okunu bi oyiri bi wajuma bi enti enam sai eye bosome foforo no ya befa saa kwanya yi de bosome na hye urade nsa enti baby ohwe me bia no onyankopon yesi otuaka de onyankopon se tuaka ba akopa ye wase ne mabompa ya otua wompa e bosoka enti ne mpa e bosoka onyame tue nyina ne se otie wo moburusun otie su na usu afro no urade no no nam saa ye so no wagye wo so na wagye wafro ha ne amane bia e ba wo so hallelujah amen enti wa ho hwame a wotie me sida awa ya ba onyame tumi di program na chi enti fra obabi fra okunu bi fra onua bi na ka kire se nyame difo na ba se ode nyame asem no ba wi a ye gina so bompae na yenya ba sida awa dwumadie yi so a me ka kire o se ye wo haw bebere wo ho a ginyame bem amane bebere wo ho a onyame afri soro mo soro amamu a wode wa ho ode ne unim die ne unyansa be ya enye ye obi hwame a otie me wakun yade a edro be na onum bida ka edro no be saw yade aka yade no ko ye wo yade a ye friend say ento yade eka yade oseye yade bronsam yade a bronsam di gu ne maso ene ye wo yade ni bi so afre urade a urade di tua nipa mumu yoso ka wasase so enti se wan sore pe ama urade mobro huni na doye bia ma wo so a ubon se edisa desa yade no ebebra wase hallelujah amen enti ye ba fidie isu a de di ka me ka to sa pensio na fesi so sa ye bottle water sa cup mu fesi so ye bom pa ye nyame asem no banyina na nyame tumi ebo awure mu that's right me di ka to sa obabi bronsan person fa no nomum oba no na nya sa na ote dabi me se okru na nya sa na ote oyire na enya sa na te eye ohaw bi na aba no so that's right enti ohaw ne bebere so a ohia se nyame tumi de ne sabekan ena obi hweme o ma wawo mo agu nyame mu nyame so mu nyina nkura ne nyina asai oba na koya ade pa asobro sam fa no mu ena obi hweme bi oyo osofo oyo elder bi oya makuo panyi oya sori panyi oya kristoni mapa o sumerade asoba no oya ho hwe enye ye ena na me se dwumadie yi koso a won picture Fatop TV nanim se Ewrade se ne odo won saka Saul wo Damascus kwan so na firi sa da no
ɔne honam ne mogya antu angyina biom no nyame de ne nsa bɛka wo ba amen medical ka cho sɛ nipa bi ɔmo akoma ɛden nyame tumi anhyia wana ɔmo akoma ɛden ne baako yɛ Moses enti Nyankopɔn pɛ sɛ ɔfrɛ Moses di dwumadie bi hyɛ ne nsa no wana na diankyɛ no wɔ daeɛ mu wansomo obi nyame na hyia no wɔ ogya mu na wanhwɛ sɛ ogya ɛhyeɛ ɛwɔ wiram Moses sɛ mekɔ akɔhwɛ ade koro wɔkan chapter 4 na Moses na kasa kora ne nyame yi Nyankopɔn sɛ ɔsoma sɛ dɛde nsoma me na soma me nua panyi so ɔno na nano atenti yɛ wɔ nipa bi wɔ hɔ a onye sɛ nyame tumi ɛna ba ne nkyɛn enti bibibie ni waka akyi ɔba no nyame betimi ayɛ dan asesa no ukunu no nyame betimi de ne sakan obu a wawura bronsama fa nom ensanom no bɔne ɛdampaba nipa pii na wanom nsam pii wawura no bɔne mu pii a waba Awurade akoa me ame no ka sei me na se nyame afa me so ayi won afiri mo bo so manum nsa over 40 years 20 years 30 years manum we nyame tumi ni hia enu nti ne aba afidie yi so Awurade asoma me se me no kya nyame asem no wi a ye nyina nyame asem so fa mo mpae nipa bebre ahya se afredi adanse so baby bi ohwe me bia so ohwe me wo TV so tie me wo radio so so be di adanse ene na da bia me ka se ehun hia se wo be hu me se wa ba me nche baby bi owo bia no wo de tie me di me nsam ne me nyame asem a me di ba ye chi wo ne me mo mpae wo be se na adanse ene ba ene wo pa bibia cha wo pese wo tie call bi aya den a wo hwe se ya email wo email bi mo e bi akwantu sem krata sem bi phone na ohia call was obo say ne call kura no say esizi fato phone fato radio na say TV no so ye be wie program no Awurade to me ade bia ya kwansidie bia e be yie firi ho amen ene ye ba fidie no so ansama ye de ba nyina ne say ehefa na ye gya no mo Nyankopon no nyame a ye gya no mo som no titibrem a obo ho ban o pipe mu na o mafam to mana fi soro meye gya no mu adi nyoma Nyankopon ye nyina kyerɛ sɛ o Nyankopon ne ye ɛyɛ dan ɛwɔ hɔ no ene Nyankopon ya penso mpo no ene ɔhaw no dɔso nyoma bebre na nyame man ɛnhyɛ no nso this year bronsam of akwan bi so sɛ accident dɔso accident ewuo no dɔso ene ye bɛbɔ mpae saboso me say ya so wabusuani bi wobuafo bi accident fidia ene ye gina nyame asem so twam say enya adwuma wo Yesu dem Jesus and that point amene nyame ma eka wasem ye tiawa and that point amene mo ka ho asem say commit this month unto the hand of God fabosumi we nyina hye Onyankopon sa sabosumi we medifre me fiba me madi fre won fiba madwuma nyame bo ho bai na ye hwa se nyame mbo ho bai ana ye hwa Psalm 37 verse 5 ye ntie nyame asem Psalm 37 verse 5 anyuma bia sanso gichemunum o se fa wo kwan hye Awurade nsam o se fa wo kwan hye Awurade nsam na fa ho to ne so na fa ho to no so na ono na obeye na ono na obeye amen ya wonuama ne bebere wo ho a Nyankopon kwa na eye ye wonuama wankasa obetimi aye ene onuama bi wo agese Nyankopon firi soromo soro ye ma enti osese wanfa mfiri soromo sorom amma wo a wode wonim de ne onyansa ya enya adwuma ye wonuama bebere wo ho a eba beto mpofiri mo enti yanka Job chapter 27 Job 27 verse 19 na yentie obo a 2025 we watwa boso me num ni nyina kama anso anajo ba akopɛ wan hwe asembeto bia wo gina wo baabi obi de car bebu aba so obi de moto beba bewura wo dwumam ebetoa wo ba no betoa wo kunu ene yenhwe se na akwanhyi atoto nipa Job na ne hoto no Job no ni ha Job ya kasika obi ya kan ware Job obi apomodin Job obi emanko no nko nyama akoma du nyame ehira no ni babia atifie na hwe efio ne manu won story building a story building back na dwirugu ne manu so ku just one night na Job yesikani
anso okoda ya de chin biom na Job adane hiani na de owo nyina ahwere no bosumi wei se wan fa nhye Awurade nsa yi a ade bi ekuta ono wan hwe ya behwere eno nti ne ya ba fidie so semen na oba bi a oda oyira oda nya ne won se nyame akoa ne nya difo no ene o ka se yen sori ne fa bosome ne nhye Awurade nsa yentie nsam o ka o Job no Job ngoma tie de no so nche mu don o se okoda no o se akoda no no ye odefo nanso ona so enye saa bio anso ona so nye saa bio obie na ni no obie na ni no ni obio Job owo madu ena obi hwame ena osebofo bi etu anso na osebofo no wo ho eya da na osebofo no tuye a wo hwame a wotie mi a wo ma ena eya ye wo de yes Bible say ena na wadidie ben ena ene nipa bebere nyame pagya won ene company jatom ene ohaw bi aba amane bi ato ene wonsusu da se kade ebeto yato enu nti na me se de aka no bo ho ban na obonofo na ansa anya dan ansa no biu enti Psalm 37 verse 5 no se yemfa ya kwan hye Awurade nsa na yemfa ya ho to no so na ono ena obeye dan obeye nipa ya frene se Jacob o tu kwan a oso dae mu bebre waso dae o de dae ni di agoro eye Genesis chapter 28 ye kan wie pa na ye champa ba na se Genesis chapter 28 ye kan free verse 18 to 22 no osofo obema na content mama ye na Jacob sorry no patututu ofa obo a ode Yesu no ofa obo na ode Yesu ye no ode ye odumsi ho ohwie ngugoso no fra ho better nanso akane na krono din the loss na Jacob share ka say na Jacob share hopa na me hia oba verse 20 to 21 na Jacob sorry no o share ka say se Awurade Nyankopon bedi mechi ahwe me so okwan ya me ba betu ya mama me aduane madi enti se Awurade ba hwe oso bosomi ju ibosomi nsia yi me se obo onyare o okoda se ya ade be chi na wa yarefo azuka obo okoda onye yarefo so ade be chi no ye wonu ma ekoso anajo yes yese ye ko boni pru wase me so dae bi ma comment men story bio na ne ba nyare ni kru nyare obetime ka se me ne kasa anwumere no anso de na koso anajo enti Jacob ni mu sunsum nuama e se Jacob ye sunsum nipa enti osun dae onimase enti o se Awurade Nyankopon hwe me so wa akwan a me tu enti me se me no me no bosomi etoso nsia no Awurade hwa wadwuma so on hwa wa ware so on hwa wa kwantu sam so me se bosomi bi no bi kwa adwuma mu ewo UK okwa adwuma ewo Europe okwa adwuma wa America ho a yeyi na di na o chadan mu a ni bills nyina ontimi ntua obi na ye bibi ode na san abaye de abesan enti mu a mo hwa mi wo Europe o hwa mi wo America o hwa mi wo Australia o hwa mi wo Africa continent bi o hwa mi Ghana baby bi o hwa mi bia no bo so mi we no o hawom obi kra na yire ne masa me kwa ba anso ko ba ye no yes SMS anya accident wa ya rush no to nearby hospital yekoduru yes ya twa ne na mienu yekoduru yes wawu how does one nanum enti Nyankopon se wanum na wasiesie ahoden watanfo nti se faka aretofo bi de ben anutum enti ye ba se ye de bosom be hwera enti ye ntie nsam a Jacob kan wo mu se Nyankopon bedi machi ahwe se nyame bedi machi ahwe me so kwa me betu yi okwa ya metu yi so mama aduane madi nyame ma waduane ni atade amashi atade enhye na wasane me aso God of provision o nyame anuoma ehia ne ma no otime de ma won enti bosomi we e wase nyame create avenues uma destiny helpers destiny connectors e wase Awurade de bo abrabom bosomi we asofo to aso na wasan me asundwe wo de maba na wasan te bosomi juyin e wase bebe bi obeko bi e wase okọ ode akwa ho san ya dan eba wasa okọ san ba na sundwem utu ka wasa okọ ofa plane wasa okọ ba ofru train wasa okọ ba ofru motor wasa okọ ba
baby bi obeko bia no enti Jacob say Awurade hwe me so wa kwantu ya mitui na wa san de mi asan ya ba asundwe mu a me ho ma asema ene Awurade be me Nyankopɔn obo ya me de ma ye na obo ya me de aye oduma si ho no ebe me Nyankopɔn ya nhwe say onyame ya mpaebo tiefo ana Jacob abosa mpaye yi ede ne ho ahye Awurade nsa yenko Genesis chapter 31 Genesis chapter 31 verse 11 to 13 no yanhwe say mpaebo na Jacob boy no onyankopɔn atia na so wantie ebere wo ma from 31 verse 1 na sa ko se 30 no hwe osofu na se yemre ni ti come from 11 to 30 no o se na nyankopɔn bɔfo ka kire be na onyankopɔn bɔfo be ka kire Jacob wodaye mu say Jacob na mesi minie o se ma wani so hwe adwanyini o se ma wani so hwe adwanyini ni nyina every ko nwan omo nyina huri ko nwan dia ben sensan no so ne ntonkontroma mo ane nwurwanwurwan no mu mo efiri se ma hu de Laban ayewu ma hu o wa fade wa fam nyina enti mo a mo hwamia mo mfa da ye so nya adwuma no nyame ka kire ne se ewo daye mu se de ekoso bia me nyame mahu na masoma mabofo se o meka ni nyina kire wo daye mu o se me ni nyankopon awuhia no me ni nyankopon awuhia me wo battle fa kwa usra ho odum no na wo hye bo ma me no afi sori firi asase so na sako abusua asase so fasi ho enti mpaya Jacob boy yemfinhia bebre no ohaw no ba enti mpaya na wo bo no June we di hye nyankopon sa no ohaw bi ba onyame be kai empire bo amen me so onyame be dan Exodus chapter 3 verse 7 to 10 ye janu koye ahoho e wo bi man so anso nyankopon ka kire